to just say mmrahwebedwafo no guso a etoato adwen na se niema nyina ekoyie ma wo ma wo be bulletproof curtains bi a ebebo Ghana mmrahwebedwafo no ho eban wo se board a wo parliamentary service board no emu no o mani abrepa na wo pese wo ye glass curtain bi ani de bulletproof nti wo beginam na wo tutuo no se den kora enya de a ebetumi afam mpo na kampese be ka wo mo e wo mmrahwebedwam ho na wo ye sa ebetumi abo mmrahwebedwafo no nyina ho eban ebre o ma be piem wo ho na wo edi wo dane da dwumadie no wo kyerese ye bibi enchei e na akonfo kwotwe etuo esi nhia so mmrahwebedwani eso e wo ne fie November bosome no emo entia no bo wo mu hu afi wo wo ho edi dwuma wo kwotwe nso a owure bia wadi base mfinhia aduasenum enso bo modin aba chamber ho a oye se enkopese oku ne ho eno nyina na aka ho bi ntia wo mpese wo mutu sa anamon ewe Yantua ensem no eso no ton mmrahwebedwani samokujeto ablakwa ebo aban na ba so say year of return watumi ede aba na osese adwumade aban no de ba na ebebo papa manfo bebre na oye before wo achichi ni benche no wo matumi anya akwanya na ebra no watumi aba ekwansra ewo ebibiman emunti wo bo aban na ba so say edwumadie bia eni kwan se ototo na asese wa hya ase a won tokoso a ensom na wonfa emwa ebibifo enyina Oswafo de echa ohwe enwumasua honsem so eye Dr. Yaw Educhum na de wo kan se omampanyin dada John Dramani Mahama ase eba ne Ghana nwumasua ho a wo hu de wo ka ekwan bi so ose an wo ba technical and vocational education and training TVET na obehwe ebe free ediama Ghana fo nyina eno okoye video e won Facebook ene nura wode tu dwa afen so wo san ehwe ne fa bi a wo kan so ose wo besan ahwese allowance abantua ema tertiary adesuafo se bosia no wone nso no obehwese ye de bema wo mo na ma ye de ma wo mo so ye de bi beka ho na ye kese na wo matua ne busumi bia eno na Dr. Educhum se ohwe omampanyin da John Dramani Mahama ne nsenkan mu a ase eban Ghana enwumasua ho a anamo a wotuo ne ensem a wokeka no enya de a etumi eboa kra Executive Director of the African Energy Watch ano eye Owura Kofi Asare na wo kire se omanfo bi ti se teacher trainees any nurses for more memu a aban mi etua allowance e de ma wo mo no enye wakasa e de etia wo se allowance aban tua ma teacher trainees ni nurses for no enkono nko ani pem a ye betumi di atoto eniema bi a ebeboa ama won dwumedi a esi wani so no akonkan na ma adesua ene adekire ayakono e wo schools ahorom esense ye de be allowance etuatua e de ama nurse for any teacher trainees a wo mo de entity no wo se wo show memo e woni ma bebra ye betumi di sika aye enti ono nko anadwemu di a nanka aban entwitwa sa allowances mu na wonfa sa sika no enye infrastructure ebeboa ama enwumasua enya enan agina so Arehusem bi asi enanope ya ewo awoshi abrantie arehusem a asie ne se ka atua fa oba bi eso adansefo na ewo kyese ansha sa oba no kra no onye ne ti enidim eno kra ko wiase na ama ahyen mienu nso enya enkwanhia na wo se sa onipa ya ka ebo no na kyese wo hwetwa kwanum ewo odogo no SHS ho akọ ekwan no efa baabi na ekọ wiase kai ekobo no na wo hwe mare not na ne number eye GW 4381-17 no na kyese wo bomodin ase nko be service a obey na onkotwi mfa ne so enti ema wo de ne ka ne ko hwi Kia mini truck na ne number eye GX 1746-18 emo ema sa aka no kura munimuni fa so a ekoto lane foforo eso ansa na eche kura ekwakọ basa obaba we adansefo na ewo se wo hwese de kai ebo oba no na niti ehwe ho na ebe ye den so obetumi enya niti edidim ewom se o mabembo na bongo edni kopiem ewa yaresabia ahwese ebetumi aprene nkwa ama ne de enso wo se anhwa enyom nwanwa se sa obayi akai etwiafa no so ya ewo abrantie awoshi enanope no anhwe ne nyankopon amfafie dia na kyese yentumi enkan no enka atiasefo asase aye atiasefo a womote atiasefo asase so eho Yenwie kasebo no ewo mines fo dwumadie emom na amanebo a eto dwa ense Shanzi Mining Ghana Limited womo baabi a womo etu dade no odwumani a otoso mienu asase akasa no
emma ebra wo hya asase ase a wodi ne dwuma December bosume ne da na etoso edu ba akono e na kyese asase no edwiriye e ka no ba bi a owo oba kokra de otoye na de otoye no wadi imfinhia aduasa enkron na abrantie Moses Bataribana wode de oban so ene kopie mu e wo Upper East Regional Hospital no omuhu se ne mfi abubu ebra wo hya asase na se o tu daade no e na kyese obotan bi emu ni ekobo no plastic kobo no e ma kyese se pra no ohyiaye na odwumani ba ko ne di Eddie Richard Nakpea ono die ekodu nanwumre e wo talensi mensim no na kyese wono no ababeto dwa se wati nananom e wo Asiedu enso Moses ndie na oguso a ehome e wo Tamale Teaching Hospital entimpanyimfo ejina ne so ntintin ehwe so obetumi anya enkwa ana nanso kra omu chire mo se ba bia oda no ani esusu kakra enso se die ambulance man ho ye ha e be fa ande ne kopie mu Northern Regional Hospital nti empanyimfo hope ani da so se anhwa ne mfi abubuo ni nyina omu betumi ejina ne so ntintin aye amema ne enuro anom enso wo chire mo se ne home no eden ne home na eden pa home a home ne ensisi so ensisa wo hwa yamfa oxygen po ensi ne so a na kyese enya asem papa nanso ni nyina emonom wo mo kyese watumi akasa enti otumi kasa ide na kyese ni da so ho na emom se de ohome ne na emu odin obre pa wote yawo e wo ne home ne emu enti mpanyifo hwe so mbetumi aye bibi e de afa ho ana wo kyese se wo hwe ne na benkum ne so a wadi kokotodwe ho efa saa no ase ho nso wapira no ano hye amma kyese ekeka ba ne kotodwe ho no kra ahono enti eno so wo mo hwe se mpanyifo bitumi aye bibi e de afa ho ana na eno na Dr. Samuel Abora a wo ye clinical coordinator ewo Upper East Regional Hospital wode atu dwase omuguso a nanso betima ka se na wotwi eni na wotwi mfinfin de nyame anim nie kasisa aba sabia won emu aya henso mekonim ni nyina ye mines nyumanfo mu di dwuma ewo Shanzi mining accident nkonhia esisi ewo asase na se no eno na ababe ye bebre ewo doctor fo no wo mopono so nanso omo hope eni da so se eniem nyina ebetumi akọ totin we so na mejina na awie dewra ye bomu Emma mono medini nyina esi obada ubofo eyeme obahima Afia Akyere Asiedu memamu nyina afinhia pa